mu pa no e wo se wo kai etiefo no so bi ebe frɛ na one day nia wo be ya ne se anasese mu dwom no wo beto ba ko bi ache ne ahwɛ sɛ ampa wo kai anasesem ahoro a wone nanom anase wo maame nom etoto ekire won nu biana me de nia me kai pa ne da bi mi ko nwurem keyinka ei sanyo bi kan no na wo to na mi suro sama na fe nsama nketen no one pictures bi aba be gumanim aba be gumani so eya na ha me pa na so edu ba bi no ateka hon katipo on awrade etumi ya me de etiefo enti yeye kom na efe mama fi na emfa yenhyen anansesem no mu ansada ye be da wase ansada ye be hwe asere be hwe anansesem ni nchichemu anansesem e wa afa ye wa anansesem ni mfiase ye wa anansesem no ankasa ene ye wo anansesem no awie enu achi no ye wa anansesem mu nyomu edi kan no eno ne anansesem no mu nyomu a eye moguo no de emfa anansesem no ho na emom atiefu no bi na etumi pagya moguo no bra otofo no reto anansesem no ene ye wo anansesem mu nyom no nso de etaye enyomu a efa anansesem no ho okay ebi wo ho a woto anansesem na edu ba bi a anu na woto kyerɛkyerɛ anansesem no mu ɛyɛ anansesem no fa bi ta yɛn hwɛ anansesem no mfiti ase yɛn akuapemfo de yɛhyɛ anansesem ase a yɛtaaka abrabro ɔtofo no bɛka abrabro na tiefo no agye so wie na fei yaba anansesem no ankasa no mu no ɛno na yɛhu anansesem no botae no anansesem no botae no ne ewo mu no nyinaa ɛno na yɛhu anansesem no ankasa na fei moguo no de ati anya otofo no ɛna otu moguo atiefu no bi nti ebi wo ho a woto anansesem na wo sei so uduam mo sɛ otu anansesem na atiefu no baako epagya akora so uduam na wapagya dwomu no to wia na wasaka kase ma wa anu nkɔ na watoya so na moguo no wonto no keke hu wonfa so moguo hu wonfa so bebre wadansese mu moguo no etode bia na atiefu no ebinum woreda obi wadansem no wato ne tenten onwie da na woreda enti no wotubi pagya wo moguo no ma woto ma wosore sawo beebi fukura tumi bo achi no wo mu na won asawo na ebu osoro anansem no oto no reyira nti otumi pagya dwombi mama na nsem wotumi yira wa obi wo anansem no ni wira afi no da kosi beebi na reyira wo mu na rekwane ore kwa ha beebi a anje se odifa nti otofo no bi atiefu no ba ko tumi pagya na ode atwe na adwene se o reyira nti ehun faso di benin na fe ya ba anansesem na wie no ene ehu botai nti a oto anansesem bia wo botai anansesem bia wo asuade ewo mu na wie no ne ehu botai a ewo anansesem no mu saa bere no mu nso na otofo no nso ewie ema ofoforo etumi ebam nti yewo akuapem nso yewo okwan bebra ye fa so wie obi tumi ka anansesem metui se do se anye do fa bi kɔ na fa bi bra be de sua na de aso obi wo so a otumi obi wo ha bra wo to da na o ya wie no na otiefo ne ba ku bi pese oto bi a o so anansesem a wotui wo boa me buanti na me giant o se me boa ne dan o se wo boa ne se na no so afi ne di ase enti na anansesem no eho nsɛm ni bi enen ya gya obi na se atiefu ni bi wa adwene a ye wie na se obi wa adwene a otumi ye bue afiri na otumi ede ba nti bom ye nhwe wo se ne enti a akroma kyere nkokoma nti atiefu
se wo nkokɔ ma ofia tie nienti a o ye akokɔ na akroma etumi be kire wo akokɔ ba ekɔ na homa no ni dindi mirehua yiyo aye mirehua nti obi wo bia otumi kofa na wahwe ni ayenti a akroma kire nkokɔma dabi akroma ka kire akokɔ se ma yenkotwa akine ana akokɔ se me yare ana akroma se ani fa wo dade mame akokɔ se bi dade nso yare enti akroma si mu ko nwuram kotwa na akine yiri di besi awiem se orekɔ afum aba odu kwan so no oti se obi kana akine ni se krekache se niwa se mi nyare anka se niwa anka mebo ne ha se niwa ana akroma se na hina kura na okama akine mesan makotwo ni ku enti osan ba akura no ase obeba akokɔ na oti dampa mu yi ana akroma se enua hia no ben ya ma akire no yi akokɔ se minim enti akroma si mu ko hinta wa fichiri ohye ho saa obehwa akokɔ na wahuru asi egwa anim reka na akire ana ofi nwuram ho ne so te oso no mu a oso rikum ne pɛ na akokɔ se besrawo inkum me na dabi mewo me ma wa be fa bi ana ogya no ma okɔe ni enti a akroma chinkokɔ ma da no ni o etiefo yen ate ni a enti a akroma ekire akokɔ ba na mama yes akroma okire akokɔ ba yi yen ahune kwan eye mimom de meta akroma echi se okire akokɔ ba ewe na anansam dodo bebre wo hɔ a on aya na anansesam man wode moya ena edi dwuma wom na da ntina wo ye ne sa na wonfa ebia nipa din ebia kwame ebia daako ebia ohina kubi na nka wonfa ni dwuma ewa anansesam na mmom mpempi no ekame aye se moya pa na wota de won di dwuma me da ase enipa ne mua a wode won ye anansesam wode won to anansesam wo fro anansesam ma yo na anansesam ma na wode aboa ye ode aboa ya onkonya asem ye onya asem abo adin so be hwe no nipa bi tie abusua bi ma o ya akroma se wahu nanso odipa bi tie abusua num ebia ode opare bia ni sujina te sa akroma enso wo koka se ebi obi trans wo fe no opare bia na se ne se na ubenya asem obesa mena ho ento ade aboa ya aboa do tumi nsamena no debi enti na mpempi no wode mwa na eye no enti sa ni mwa no ni ayati wodi wanansem ya wo fra won anansesem ma anansesem ma etiefo ene yen asum anansesem ma ena wodi won di dwuma ewo anansesem mu no ena ne enti poten ampempi no wode mwa ena edi dwuma no ene se otofo ne mpasem ana ne ore kana asesem no ompasem bi aboa bi aniwa obetumi asam na obetumi akire dadua eno nti na mmom no nipa ni bi wo ho ana wonsu ene mmoa bi ese ene na etiefo ye behwe mmoa no bi ene wonsu ban senia wonsu ban te ewo anansesem mu etiefo mi se anansesem bi ewo otim no fiase kai yo do bi ameka nche o se anansesem a otu ide oboa mama fina here nti aso ye hwe ne edi ho no iyo ni enti a ohahini ho bon ohin kase bi tena asetetemere no mu a wo frɛ no dam paku so ohin do wafu kase bi obiara no su bi da hye ne nko anyina adwumaye ma wodi nuan hye afu yi mu ma wo wi afu no mu niama no dua no ohin ne pai mu ma ne yerenom niama no fi ase sori wo afu no so pɛ wo hu se mua bi afi ase rewe ohin de no mu niema
Into hin yi atawfo se wo mu nia obetumi akum aboako a odi saa asemmoni no obepagya no wo oman no mu. Into oman no abomofo nyina sua kire ohene se wo bepe saa asem no ano ehun ntempa. Wo yei a okwa. Into ohene fatu ne ho so se obepe saa aboa no akum no. Ohene hye no kiti se wo hu ohene o okiramo o tu no tu okum no. Nto ohene bo ne nto akọ afu no mu ho. Odi nansa wo mu da to so nansa no oto ha obehwa onwansa bi no ribai ena ohene se ena de yebehu yemu biako mpren oka asa pe na odi ni tuo na si ne bodedaw saa biri nyina no onwansa no didi ba ne ohinta wo ho obedu ne nchempe no otwe ni tuo na se anche aboa no nyantam wo mogyamu yi oti so otiem se ei wakum me obekwa akohwa se na eyo hine no baberi man wadan no ho aboa rebedidi afu no mu amunum wa na watu ni tuo na chine fam de na anu atum osuisun no osori bo bedaw ma ohine ba no funu no so hia mu bo kare tam soai obodu kro no kro tia no ohia mia bi wo hu ni pe na wo se ena du we ma ohine didi won anu si pe na odi dwom yi ahihye so se wa na wo se mi hu na mento no wa na wo se mi hu na menkum no makum wo sika badua yenwura hene badue ohima ba due odi fi ho ni nwom no akosi se odi kodu ahemfi ansa no ridu ho no na ohina ma wabogwa dedaw eno begina ho de ni dwom ni hihye so otu ni edi kan no wie no ohine ka kire no se aka ma aso biako na otu ni mpanga bien ni abiesa wie no ohine no se me bayi a wakum ne de otwa na etwa se wo sua no di kosi se obeporo enti wo kekire ohine ba no funu no de sua ohahi kosi se ni nyina progu na tifi eyinti ni ohahi ho kankan yi o ma sa me tui se do se nye do mfa bi nko amfa bi mra tiefo yengatenia enti a ohahini ne hobon eme se ohene ne ba no opro nyina na ye nyina yinim se impanyin ka asem bi se ene wu a ochena obebon enti se ne anifunu no ebon e no eno na ene ohahini heyi hu kwanya kakra achire yi na mama so ni ohene ye onene ya adwene wa me nya adwene me nya adwene kura you efisa wona akache ni so ohu ohene o so ohu okirema o onkum no ne fo ohu ohene ba na so we ku onu kwa ohu ohene ba first fo ohu ayi onwansan you enti no ohene no wanya ade etiefo bije di se obi biara enso woni nsusuwi ewo ni tirimu mama te se na ye kan no ye hwe anansesem mma ahuru no bi me se mama ndi kan nka mede yo yesu sano na wanga ye tati wendi pa ya ananse yo ananse kope na che se etikelenkele won ya ananse mma it won kan ananse mma no ho ya ananse mma you etikelenkele na akọ hwe ya ene afuri dehwe entikuma ena na mpempi no so yeta te se ne yire ne eyi nkonore ya ena se aso eyi se eyi makai ma sembio mati anansesem mana aso ye ananse yire na eja me madam bi bai no ye menti no bai no ogboni di no so ode aso na say eyi de ananse yire ai ni akọ me to a demonstration me ho za me ko enti mpempi no say work as ananse ma besi ne me mpese me gba aso na makọ ko ja ai e ko me ho pa enti ehu intikuma
yehu etikelenkele yehu afudehwedehwe yehu na akonhwe yehu intikuma ena ananse ena na yire no mbenu a eye okonore ya debi na yire no oya ba akupo sa okonore ya na ase aso ti edu be bia wo frɛ na aso edu be ode okonore ya ananse de yire ba akupe na chese ananse ntimi anwa debi na ananse hwa na betuma ware no bi aka aso aka okonore ya ho ene na mama yenhwe adenti kurampo na nyankonsem no ni din edan beye anansesem eno no ya anansesem fufuru mama ameza wato kire yen anka sa kwaku ananse sabre no wo frɛ anansesem no wo frɛ no nyankonsem ena nyankonsem na nansesem na nya nansesem nyankonsem ena onyankopon se opo obi obetuma ya anwonwade abiesa ba de obetuma aya anwonwade abiesa na edi kan opo obi a obekire nwowa ayi fani se muei bees mpena obekire mpena tua made abre no opo obi a odi nini bebre no nini ana opo obi nso a obra kire aboetia abre no so tumi kire sa nipa sa niema abiesan ibre no a odi ni din no be ma no na kokua na nsimpo se na wokura de biara mpese mba wo hode dawo wudi nyankopon wudi nkakaka da bia wosore a na wofra wo bo wudi basa na nyankonsem do so de utum de sa niama abiesan ibre mi a minimini a meye nti kwakua nanse kwai te kwakua nanse kwai na edikan okotwa fine send we ipo friend adobe tin ena de ball ne kon ho na otare bia nini eda ho nini yo owo kakraka tin ena no nko akọ no na oka ene ne be pe ene ne nyepe kokwa na so ye mo fra wo sa kokwa na se ne hwe na bo nti so wo kokwa na se wo suesu kokwa na se na se mu a wo bo wo hwene ti kokwa na se nko akọ no ene ne be pe o se ene ne nyepe ono nko a o ene ne be pe ene ne nyepe nti o ya ben nsunu no nini pue no se aja na se dan ni ene ne be pe ene ne nyepe yana no se me no mi nkofu bi ni mi je achinye se wo ware chen dua yi na mi so mi se wo ware chen no se ho se dua yi mi ware chen no se wo ware chen dia betare ho mami na yen susu na me nhwe na nini twi ni hu hiridi ena obeda adobe yi hu to da adobe yi hu pa na kokwa na nse so fa ahama ofa ahama to fa ahama no ena ode o si beda ho na me nhwe se enu ye pound na oda ho no si ma me fa nchechire na da ho fe sa o da ho na se me nchechire wa ena me hu se enu ye pampa na ananse na me se me ware chan dua a wo se den wo se wo da ho na me na kokwa na se chechire nini fam adobe yi pepe chechire wie fedu nini se o se wo ware chan no so mo ware chan den wa chechire wie a yimi o se hwe me nyiu me do ko o se okwaku si anka ne sa o se me do ko na kwaku fa adobe yi ni nini nyina ene onyankopon ho wenya enini de ne ko na edikan na fe ofa tua no pe unum tua no pe iyo tua na ne kon akonkon no achia no ofa tua ena okọ nwuram na okohu mpena a wosen wo se mpena so wosen mpena atwa wo wosen ho se to ko no se oya du ho na no o she da saw
anwea no tugu nwura so na yese no suto no kro se me nua no mpena enti musumo ha da bia nsuto ahwemu yi no se buo ne ye de be ya ne dan ye sha nsuto ahwe ye nga atiwa na awia boya na wo so mi kura tua enti mu mra na mu mehyem osureto mu mehye tua yim ti osu ne tiwa na megya mu na mo san akotetare mu dan oso okwaku ye da wase se wudwen ye ho na obetare ode tua yim ma na mpena yi nyina de sasa wo nyina ko hye tua yim wo hye tua yim a ko na se de kata no desi o maaso eni ohene ho wo ngani tete wo no na wo ohene ho Akoma Radio 97.1 wenya ne atusu ya bien efi aka ne be ya obegya mu etia sesei wenya onini wenya mpena enso de won akoka ho ama nananya nkopon wenya mpena tua no pe baako ma ode won ko nti aka mu etia no ena ofufu oto mu etia so ngeduan opepa ne oto sa na wosenen ena kwa edu to ofufu oto ena ode nkosuya gu so ena odi kosi ho ena osan sen ebedua batietie bi te se abuetia bi pepepe na odi ekosi odi ni si oto nanim no call baby a ohun baby a muetia wo odi kosi ho to ho na muetia bai buetia ba ko bai na buetia no odi no kwae no odi amane ina ebeke se super glue se glue odi amane ne ya buetia no odi oye abeduaba no odi si ho enti abuetia no kwae no oye mini ama me ayi ni bi ne budi mini ama mi bi die budi no mama me bo asumu na buetia yi bo ni nua buetia ohoni na osi ho no obo na ne nsa aka ja mi nsem na mi nkomi baabi wanya ma mi de mi saba ko beka aka wo no de ba ko aka ho fam no de ni ti ahead no kawo no de ni ye fry no fede abuetia na waka ohoni hu na kwekwana senso te nwura mbaabi ehwa no pagya ohoni a abuetia aka hu ene nso ode koi no de ko ma na nyankopon na nyankopon se ni awaye wa kire se wunim nyansa papa me memu nyina me no bi a onim nyansa se ho nti fina dere kɔ efina edere kɔ yemfrɛ saadi anansesem biom yemfrɛ no nyankonsem biom ne yebɛfrɛ no anansesem tine ya efi nyankonsem ekodu anansesem nen se etiefu no bi nso wofoforo bi a wobetumi de apeso amayen ba akunen ene na okwan a enam so ya eye nyankonsem nidin ebedan anansesem eno na mama opare bia akenkan akire yenyi edman kenkan we fi mama opare bia aka akire yenyi etiefu se mu amuni mama opare bia no wa akire twi ya kwa akire papa twi mpanyimfu ni bi pa na yengenya no wa ha aya ni na esua ade no nti mama fina ugu so kasa no anasa ni audi twa ati wo amama kai biribi ewo literature mu waka say kasadwini enum kasadwini no aya mpempi no waka say esesa esa ne say na tete no yenhye da ni homa bia ye betintim yensem agum no enti emra amerikọ a ofoforo ka kire ofoforo no na bia ne wira afi ba ku bia oni no oka eka ho esa ne say kura yen a yete ha kura me kura aka say menka ne aka yi pepepa bia unya ne pepepe ebi kura ala me so me de medika kra akọ eka ho enti yenuanom a
where chi ekuapim chi ewo secondary schools no me say akwanya aba amama mo betumi asua ade impo no me say won a wo junior high schools kra no wo betumi asua ne ma efim because won kasa dwene no aya na anansesem etumi epue efimo you enti no na etiefo Kenkan Me dwumadi anase sankofa dwumadi ena masogusu a mutie ahaye okoman 97.1 ediokron ene etipol baako yanga yedi dwuman ho tiame me kwame ohinaku ene mama fina mama yesankan say emma a wotade wo di dwuma ewo alansese mu no you yebehwe wonsu bi a aya woda no edi anase biai a wasafata ewo alansese mu because men say if you say men say alansese bi a wade aboya bi te say akokọ ayo hene da ana bi wo ho saa there bi aboa bia ne nisu ewo alansese mu si yati kwakwa dansidi wa nansese mu pani enim se obetwa atoro kwakwa dansi mpempi ne yati kwakwa dansidi wa nansese mu pe na obetwa atoro obedi boni bi obeye biribi na awie no ne ho bekire no kwakwa dansi anansese mu no onfa ne ho totoroto da bibia mu no ne ho kire no ti anansese ma no de ye wo bia ne nisu yati akokọ din wa nansese mu pe akokọ yo torofo akokọ suba ota de ne du nansese mu no ya atoro ni ohun o se wa ehun ana yati okraman edi wa nansese mu nso a okraman ta ye okronfo okraman ta ye okronfo ota ye keka yo keso bi ye keka o ye keka jija ana sayeti say bia achechire say na achechire bi wana se mpena oye obi a oto ne boase ana yeti abrewa na abrewa di wana nse mupe ota ayo obeifo ota ayo obuafo ota ayo ofutufo na abrewa oye wanya obeifo a oye obuafo onye obuafo a oye ofutufo enti na yet obi say aboa bi te say abirechi say so yebeti ni din no nso oye obi a ono nso ase wajimi kakra ono ogwantin abirechi ani atew abirechi nkape na abirechi ani atew yet ogwantin pe no ogwantin babejimi wana se mu uhwe gwanten kura ni su ne ba nga oditi fie kura ase kakra ebono yo aponche anasa abirechi ne de ono de debi onte sa na sesam bi che ase abirechi was abirechi na ogwanten wotena aka mu na abirechi ni ka sika enti wo yadu ba bi na abirechi se ono de sabi opeso ka ni nyina na nko ye ni hu yiye abirechi si se na oboa oni case code betu aka no anye ne so awutwa tikiti no enu wo ye adua no wogije sika no nte wo abirechi ye du ni kromu no na krotia no se okoye ni hu yiye na driver ni nyina no nkoye ni hu yiye to si no koshi nwuram ofa nko ti o na okofie no gwantin atim ogwantin tim nte fi wo twen abirechi ama no wo tu car no to tu car no wo se ne ogwantin sika no a wo betu ya no oni ne nua abirechi na nam nti no wobeje obeti wafim no kanti so obi anam ko se debi enu wo ye enu nti wo se ka ba na abirechi egwan onu se wobeje ni ka sika ogwanti nso se oje ni nsesa nti mu se ka ba obirechi egwan ko dada na ogwanti ndi no otwa ka enu mbere bi wo kwa no jina ka akwan enu o so oje ni sesa won driver no ho ogwanti abirechi nso num se driver beje ni sika na wantua ntino na abirechi nso na ohu ka na wegwan na mama onim asemu mu aso bi esi na memere ko framanten emi se na wotwi atwa mu yi ti yanga firi no ko mini nua pani mini nua berima na yerko ya nam kwa so yekwa na yedu zebra crossing bi so na ogwan retwam zebra crossing so
na ohwe se ne aboa yi nam ne se ne na ye America kakra wo ye ngafiri ma ye de bana aboa kura de anka hu ka wo se o ma ho ayo gwanten gwanten mo je ni ka eska o je ni nsesa afa mi se aboa yi se me dwuna hu amanti ase na che se asini origin nsesa o je ni nsesa gwanten anya me na me je o hoske yo abrechi so de wantu enti no ogwan you etiefo sese ye bebue ahamanim ama obi bia owo anansesem bi no obetu a kire ana se obetumi ede ne ana ne mofra se otade gije nani anwumire no obeka kire na ye nso ye ngatie bi nama no 0551 667755 0551 667755 and 0270 1919171 0270 19191 enti no afrafo ebetumi afre na ye no won edi nkomo obi abaso hello Assalamualaikum. Ya mawakwa ba eba okuma. Ya ene ya na. Me ba to me traffic for that true. True. Ya ka na ye bobo. Yo, yeti yo. Yo. Leso me wana se self ka krabia me ya bo fra na me ni je wo pa. Yo, yeti yo. Ya mta me ma me no boarding. Ama me ni aje pa. Le nyoma me di be start no. Ana se sam da sam tuniye na ka nyonu minim but mi we fi kakla to be the kakaya tru yo am say akoko leader for pa ni akoma say me na kan yo na actually by titi no ya fa no gume na gume no akoma na ni jehu papa yo eti okaja akoma akoko say ogbobodi ano gume no si ya bibia na ebi ye Uncle Jen Forest, no Cochabian, no Akoko Bado, and all Safamla. Akoko South on the channel or to Cecilia, Nakuma say you. In an Akoko, no Safra, Akoko Minu and a mo. Now, so the Botchi, that's over Sabidia, Dominate your palm training. Oh, Papa, piano, Akoko Basso, Akoko Sabu. Ofre mani so awo bedi wo ina komanu bufu yi o da kuti wa feri bi o no oye opam no twe no opam twe no wie no gumesu uboso krikete o na ko tuwa ko shalu so fi wa besi dua agogo besa na agogo akoba sa efre da ko o manu me muda ni ku beti o babi obeti mo bedi bia matiri because wo bu bikosia eti na dabia akoko akobati akoko balo mo yedase yo obi online so hello yo ya ba kwa baba okuma ngudin ene ne afrefi hello ya ma kwa baba okuma udin ene ne afrefi ya frame Emma otigu Gasefi ekropon dache ene the what ne ye yinti a wo bro ndin bai ana na onim de dawo Chelsea na onim de dawo ne ye ya dache ndin bai na onim de dawo ana na wate na mi ni na mate ene na che se wasua ade ene na uso no eden na odi jije wani na me di je mani ni se na me na aya wotu kire yen ana system ene sa o kai bi you ene ma wa anu nko ya me na ka kire mi se mami di ni ba na na wokwa fum wokwa na di ebu ya sinkwan eti wo hu ba bi a won fa ena ne na ka kire ni se on fetch you an omra ena dan abro chiri yo mana jemeni yedase hello
Hello. Open if you are going to Yeah, Eja. We don't know who's your no. Oh, open if you are going to minimum no. And I don't open if you are going to. Me and America say. Latte, And then the many edge papa, me can't see a moasa. Many edge, my breakfast and a me would Sir, you. Uncle fresh and who could down common and the two when no one the atom. You. What my young brands and you would have said they are dama grown a day. You another Mamma Parabia, me memo for a dream of papa. And I said, someone and then now to and pan. Waka me debris. Now, Miss me back on to. I'm say, Jata, and I'm maybe on a poor man who can sabre and I didn't want if you know with him. No, cause to say, Dinaman or water contopa. Now, send I did a madden and Sandy Fano Kona or 1 to Niti are not the Bincumana bonus or torrent. Jeffina, Jata also near Wading, Bow soon. Jay and Oka in a man saying only send Okuma one or one in James or one turn and send a walk. And I did a matter and Topani in a no way in a Maya ward into one turn and send a fruit. If you Jata him Topani and any better way. If I can solve it in a more. Oh, that could share your mouth and to what and town 90 fed in a masha, may I then offer. Diana Jata say, with one terminal cemetery one kaukum. Oh, there's a man I said back when they count. Ma obi mmerem ya pa oche obi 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 frepa. Hello. Ya ma baba okuma. Me pa cho ma we free no emra form kakra. You. Then you lucky already na school for the blind. Oh, I can't say obo with ding na minimum pa ko. Me pa tell you. Me da say. Man as say when we say see am yet me the day and the bomb be a you can't you know that the be a biente a biano so one tag them now when go be we now die for musu and I would die or do far opanye like me say we free no ano ya dingo me say ma obema ba for kraman the battle ma fi mo koralo okay yeti o yeti iwe efidi iwe enti kwakwa na sahawu no na ba pa aware and okoto se oho woni na didi ebienka ebieno wa plano na wa shribim to wenti na ndia wudi be si ho na be sa wadi na mo wudi na ja ko no so wadi dia die enti kwakwa na se no ni mo mara no wo se na abo adi wo kuro na abo so o fa ni se ni ko abo no wo ye den ara wo ba kuro no wo ni mo kwa na me so no so gani be bronti wa ma fa samra ya nguma na abo no so be chiru bia wo be dia wu dan ko so ko na so ko friend bia o ha be chiru won enti na ni ma se me bia gwa ja kwa na so o tu abo no tu go ni ko ama se ko yo ni ko na ko na so fe ko na no ko ta se ya akara kabi enti be ya Abuana and him say pipeline into a Romania. That's a pipeline up on Abuana and because on the 2 months on the China Abuana the top frame and we come Abuana. Because the Tiamana and for no beer, if you quite anymore buy, no Fadia, you're near the now there is off. I have a transa, where you're Sasa. Where you cook, what did you mean of a young tour? And it's a you did baby eye in a man as a tree, being part of the drama and your Caribbean. Hello, your mama, Baba, or Command, Udin, enemy out free. Hello. A young what you do so. Yamaka Baba, or Command, Yamia Dome, Yamaka Baba, in the out free. Oh, the French latte, some a day. A jayma. I man as I'm preserved to know. Quaganance, Tepaware or baby.
na ọbịa na akụkọ na asụkọwarị nọ ọbịa no be fie no na ọbịa no onye hwe nti adịtị anọ pọmpra onye hwe dịka oge na sitrans saa hwe adịrị saa na uhu ise no pat ọbịa na ọtị ọnụ onye hwe ya nti ọrụ nso ntụme nka ntere ọbịa no saa nti ya na akụkọ na asị akọda na wahwe nkọrọ na ne nkọrọ ma ọhwe na anị sị jama wankyerɛ no nti wɔmu Africa sɛ na sɛsia no hu sɛ asɛm no aha ɛna ɔyɛ sɛ saa na ɛkyɛ bia ɔbɛma ɔba no afɔ na wofo nti ɔba no kɔɔ hɔ no na ɔmbisa sɛ na wokɔɛ no wo ne wokunu asetena mu te sɛ ɔsɛ me deɛ mesɔre anɔpa a mete hɔ menyɛ hwee o ɔm sɛ dabi ɛnɛ sɛ wokunu rempɛ o ɛna wɔkyerɛ ne sɛ na wɔsi yɛ kwan wɔsi yɛ aduane wɔsi yɛ biribiara fa nti odi bɛyɛ sɛ afe ɛna wɔkyerɛ ne biribiara yie ɛna awofo no ka kyerɛ ne sɛ ɔnsan kɔ ne kunu fi ɛna ɔbaa no kɔɛ nti ɔbaa no kɔɛ no ade kyɛ anɔpa na ɔba no afa apra na wapra na wasaw nso asi wama kakura no ase na waguare ɔnyɛ aduane ama no na wadi ɔkakura no ase hu sɛ ampa ɔbea no akɔsua biribi na kakura no ase san kɔda biom afei ɔkɔhwɛ nkorɔn afei deɛ wasua ahu nti ɛyɛ saa no kakura no ase bɛdɔ ne yere nti ma na nsɛ ho no de fi sɛ ɔbea bi wɔ hɔ a ɔnsua adeɛ wɔ fie da otumi kɔ aware no asɛ nti sɛ awofoɔ no ankyerɛ no a saa na ɛbɛyɛ ano sɛ kakura no asɛ ware ne yere a wɔka sɛ gyama wankyerɛ no yɛda ase gyama wankyerɛ no yɛda ase gyama wasua hu you enti na ɛkyerɛ sɛ anasesɛm wɔ hɔ yi adesua pii ɛwɔ mu you adesua pii nsɛm biara adesua wɔ mu ɛwɔ mu nsɛm biara adesua wɔ mu na mama Fina wonim sɛ sesei no wɔde anansesɛm ɛresesa toli ana wɔde toli resesa anansesɛm wɔsɛ sɛ wɔtumi ka asɛm bi na wotumi sɛ yi de ɛnya anansesɛm minim sɛ na meka no wotem ase a you wɔresesa no enti ɛwɔ sɛ yɛhu nea ɛyɛ anansesɛm ɛne nea ɛyɛ toli enti no ɛno ne number no ɛyɛ 0551 667755 0551 667755 and at 0270 191 971 0270 191 971 I'm say wukuda etwa mu no ye de obede ekogui ye wie ne ye mpensen mu kakra ma ye de ensemisa bi tugwa na ye kan se etiefo a wo betwa ensemisa no ye de won dinga na se won na mes betugwa na ekiri no achede a ese no ye de amna won okomango panyin etena ase no ensisei abaso eti etiefo number edikan na me diri tugwa yi sɛ wotie yɛn ano afrɛ yɛn na yɛn hu sɛ ampa wotie yɛn 0240 535 034 0240 535 034 nea ɔto so abien ɛyɛ 0559 67 53 11 0559 0599 sorry 0599 675311 number ide mama we do ni money pa ko yenga yendiem 0241 75 5874 0241 575874 ela ni twato ena miribwe 0577 219898 enti etiefu a wangaso egusu a woritie se wote wona madin ana wafre yen na hu se
utie you mama say no you em say offer for ya hello hello open fiango Bacho yo. Yama wakwa bio. Me number 0599. Yeah, me. Ona man de ya ka biti man sa. Pepe. You. Enti and the pa say wo 30 Kenkan Me. Dwumadi sankofa dwumadi. Kamia ye say wo kan wan a wo tie papa no ho. Da bia so ye ba dwuma yisu ya ofre yen. Enti no akra obeti yenka enje bia ye da ase yo madam ase papa panti ma me family to ni ba kon kan ba to yi yo ana se sam ne se ejina ma ne okara man na wori tu kwan akwa yi ase yo ana okwan no wari yi nti okodu kuru bi so na ade asa na se woda na abeti ho atu ya kwantu no so enti ya ma wa ho dan mo dem if woda wa na okara man ni fan na no pie ko mu ka so na kwakwati bi ho jaso no okara man fan na me na puwa sana mama para bi aka yin kram da wata wi adam no aka mu na kwai ade tinya gina mu afa na da wana papa no bi san na wa dan fu sa ye nyina na ebe dan so mi hu ne ye nene okwahwe mu ka sen so akokwati ni ho okra me ni okokwati ni ho de a ejina ma yo ho nti waye ne wo be ya ma no ja na kwan ejina ma kwa ntin okwato kraman hu no fo se ejina ma na o ba de na no ko se ni awo ye no eno na wale ka wo ho no se da ma mo ye da se obi refre em se we fi so ti za number no 0551 66 7755 0551 667755 and 0270191971 0270191971 yokuman ena waso egusu a utie no eti se ofrefo aba hello Papa no travel no money 05772198 you openye lati me ma mo gbogbo me ni aji ti ma mo gbogbo da ko wa o de je mo ya be wi wa no be wi wa madam ase ya da se hello yema wa kwa ba eba okuma ngudin ene ne but me number 905 no the first late 905 yati enti obeti yenka da maso pa Latafu ma yade latafu tie empa papa ma yade latafu tie empa papa eme se aha na berebe ma yenkwan na ene yede Kenkan Me dwumadi no esi enti yemfa ofrefo bia bio ti mama fina onsema etwa tokora finance sem ho dwubema etiefo ya mo frad wo ka kire nse utu na nsesem awia ubefu adwonku ben enti na ye nso ye nim se utu adwonku adwonku ben ampa na nso na ewo mu ne se anansesem de ye bra wo anya hwe no wa ye wadwuma nyina wie no na woto anansesem na ne nso otumi tu no school dem woto school dem no ye awia ndi na senka adwonku ben wo ho efu de anka sa abre ne nke be fu na nso de utumi to anansesem biri bia mu a opɛ if say abawom na intia odema weti yofo ye wo yi kakra se onyame yadom a na otwe se na ye nhia ye ma wukuda ye ma da if say wukuda no ye odwada wukuda yeri ye yi ti ye betra se we yi asinti onyame yadom a wukuda be na wotwe na ye be hia kude be na wotwe na ye hia
Ndi ma te yenka ye kotwa odwira enu ntina more nte yenka michia madofo nyina michia busuafo nyina michia stone wo se de bia da ma mo ne din a on pere mi goyi kesi chiano pa chema busuafo nyina yo me so ichia enkoma opanyin fianko o late otete yen pa opanyin fianko ene inchia fi kwame ohinakuo me de bro ene opanyin late ono so fi ekropon school for the blind ono so ye one of our biggest fans you eti ono so inchia enkoma no inchia etwa to kra ekoma akua ansa you me wo fa se ba kwa ono so otete me pa ewo fie one menua bia abnado bia yo inchia enkoma we say mimbo nyoma won ansa na mabefie eti nyoma ye de be sore so ena ye rebui eti se manti ye nka bi odi a ene na ya kram da bia ne ayeta aka no fa otire mu fita nanto na erade esirawo ya kramo bye bye Nampuano ewe poaso cheno many bokrats every session remu namia sempefo fakra taking kind oh baby Troy, come on, Duffobi, ne moon semuno, ne Okuma Radio 97.1. Na me pese obi etiebio. Amu di odo edi agrono ya mare ni emun semuni Okuma Radio 97.1.